Hosea timiensa. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Kobio na kodo oba adamfodo no. Nanso oye owaresefo, sɛ Awurade do Israel ma na wɔn de ɔdane kwa nyame foforo enkyɛn na wɔdo bobe abatatrɛ no. na mede nwitabena dunum ne atoko Homer biako ne atoko letek biako a ɛyɛ Homer fa bitɔɔ no. Na meka kyerɛ no sɛ, tena ha ma me nna pii, mmɔ adwaman na nyɛ obarima bi deɛ, na me nso me ne watena sa. Na Israel ma betena hɔ nna pii a wonni hene, na wonni bapɔma, na wonni afɔdeɛ, na wonni ɔbosom dum, na wonni asɔfotadeɛ ne abusua ahoni. Akyire yi no, Israel ma bɛsane abɛhwehwɛ Awurade wɔ Nyankopɔn ne wɔn hene David, na wɔn ho bɛpopo de aba Awurade ne ne papa ho, na edi akyire no mu.